ma me wakwa aba yeah oba pa ne mpom te sei Nyankopɔn adumo ya no akasa den ama me wate efrisa ha no ye de akokodro ne wura ha obi obaba bia na ni abre epese di na asem ma no udin de sei me din de akuepokua mampo kua firi hin ne baaye me frɛ adoato adomenu adoato haye achai wakosem ne sei ya odi abedan ye sei yen ka bi ma akosem nyina ne sei me hu abrante bi e frɛ ne Steven ewo kurom cultural center awana na me botire enti ohu me no ena ode pass am to manim so one me betena ti me busa no se o yere ogitu mu sa ye no kure o yere ena me se be ma o yere de me de minti me ne nye de entena no so onim so o yere no so opeme ena tena ye busumi mienu echi naka wo de be ma wo yere de naka wo mpe nka me mpe na echi na abepe ye etu gitu ne tena ye nti ekọ busumi mienu mu na nyinsan de baaye ti nyinsan baaye ni mu na me de to na ni mu nti me de to na ni masem obekan sa Ebrade me yele kume ti wakan sa na me ye mahye me abrante ne sesei Ebrade ne yele kunu ti wakan sa na me ye mahye me nti wakan sa na ma ye din ti man kasa na me se ebile ya de ne yele na ekwontro na na nti nyinsan ne wo hwa 4 months na nyinsan ne eseye tinin san se na me de to madam fana me ne adwuma anim se de kwan abrande mafaso no mitimi ne nye de entina biem because nyin san ba ma miska bia amfa nto mujaduro bia anom ana madam fana yeso munya abotre no ne be kasa to ne kasa aye no ene wo ka kire me so ne na kasa na mitimi ne ntina biem no de chopa si madam fana so no ne nyina ba me ho fie ene mo be kan aye mo kan aye na madam fana se nye hwe me mfa we nche no na me ne no etena sa atena aye na nyinsan no anu ane seye anu ane seye man fa dranka tema ma ya se ye me nyina se eba no madam fo ne frɛ no ma ne bai oba fi obi hunu ye anu ane seye man fa duro bi anka okay nti ye no seye no na me de to madam fo ne nti madam fo ne be kan ye no enam se me nya duro bi anum ni nti no e ma me ye fo aduane to ma na me compre me ye fo aduane to ma me compre me ye fo nti me ye fo na me compre kire no no e ma o ye se me compre me ye fo kire no dodo nti se no afa no ho adwen so oni mi bejai na me se first one ba ye no anke ye ja wa mpene nti we so me so me nyedai me mpene o mpene ma mu nyai me mpene ma ye nyai na me ne kekan na nti ase ye adwuma nti me wo hwa no wo sa ba ye edi be bo so me ne nachi no sa ba so waso da ye na me nyam na me se ade asem na wo kan no wo se me de me da ye de kan nti wa nhwe yi a ti ampa me wa na me te se me ye funu ti na me se we de me miska nko twaska na me hwa ade kro me kan wa mfi me ti wonu ankasa ne ba afie be hu se efuro na pii no se mi ka sa onyam akua ye no kuro na me se sa nti na me ya de kakra bia na mabili na ja me ne keka ya no se ma ne wo ho wo mense no na me so mi kura anyim adwinim nti me ne keka ya na second wa we de wa ankasa na yiri beku no da bi wa anka we de o ka se wo wa ka se me wo nti am mi do to na nim se me wo fase me wubie mu a obetumi afiri ne fie nti me de awo ne de anim ani su biem and was me of tu kra me sida wo kofodua me ma obi ayede atenem and wo kan sa so wo fa kra ka so bi to me han dan ayede ama ti na madam fu bi aba me nchen madam fu ne ya dance fo wa aseminim na me ye na madam fu ne ye se ma no ho nipa no aka se ya en se na me se ma tinti ade no wo ho akọ nanim bi mo wa na me hunu moja kakra na me de to nanim se me hunu moja na wo se ade na me si minim ade kro ene wo se ne moja no kra na de na mseme de me menyem hu bi da enti se ti sa de am de matene se se bibiduro na ya no mu de ye enti me enti an wo ye se ne obetu ana ma akọ na damfo bi akọ bia ye de abre me ena mpene mpo tu ana akọ na damfo ne se ade asa enti wo nya aduro ni bi nya de e ma no ene wo frɛ me ka kire me se ye ntam wo so bi ya awo aduro a me nkɔ hɔ ti ma mpene mu bi ya awo aduro na me kɔ no hɔ na me de kɔ tu na nu wo se eye no kro be mambi na ise no de mi ye bia mi njai me para mi nya me pega de emu odu mo fufu a mi nya na me se mate mi jai de amoja ni bitwa na o yesa ye funa anyina kwa animu sei na ye wo saa na me se ma me minim na o si jai ni nyina na me de aduro be kan na me se mate nti me ne ma me ne tana ase ma me ka so be 5 million na me ne ma me ne kasa ya ne ba 300 cedis nti na me frɛ o phone so bo ma ne se ma me ne sisei na o beje na o so wate na ade akye obekwa adwuma obefrɛ me na nti anopa no na me frɛ obisa wo sei akosi sei na so kura me awo aduro ni bio na me say anti dada uni so ma awo aduro ni bi ene nti
won mami bi a mi hu na mane saa no se wuntimi mfiti preko fa mpa aduro nya dai e ma mi abra ummo umkobu saa ase na msemate okunu no na so no ma awoduru o ma nkrofo awoduru ni bi na msemate nti ye na wo se aduro ni ba bedu kwa nti ya wada de bebre me nti ya wada me wo hwa na aduro ni ba aduro a me de mani hunu ya menini de ya confirmate ko eni hire eni ade aduro bi apetepete so nti enu firi ho ne baaye ena bidie ejam bidie ni bi ya chichiri ni mienu sa aduro ni nkwa mbi aka de enan na aka de minim adukro na oye se menye nti nanim hwa na mpesa confirmate ko ni bi na menom ye ena ade achi na me sa ato aso nti ye no ka se ba akono a yedua hini mi ntwitwa na me horo ho na me mfa nsuo nta ho na me no na me ye nti me ye na de chi ye na me ye abemduro no abemduro so me mfa ni hwe me no me saa abemduro no so ye de ompra no a ene ba ye bia ya duro nsia no de ba ye ba ko ya abemduro miensa ya abemduro na miensa so me no me saa ene wo de bre me nti wo de bre me no me no mo ye nti me no ma na ma ya ase ye me ye ko toilet santi de aduro ne ye mbia me ka kire no ka kire me se ma me ne se beka me anka me de anya adwuma na me se awo aduro be na wo ya insa aduro be na wo ye ka wo sei me de me hu bi da me ka de kura na wo se ma me ne se ewe ka me nti me de me gusu a me ye nti me ye bi me menda ne kwesi ala dwara na me hu se moja kakala nti ma na sa so ne light ni ye fie nti madam fo bi fie na me charge me phone nti me kwa no bisa me na onya awani mu sei na me se ameja ne de ye me no no se ma ka cho se ko doctor ti phone ba so kakala na me frɛ ne se na ye me na o se wate wo be send me scan to send me 50 cedis na me de 4 ka na me de call hospital me call ye na doctor ka se me ko wini me insurance no mfa me kire no me ko wini mu 150 na ka 35 na doctor ye se me nko na me nko tua kanta me nko kanta nko tua me sika na me mfa ms nko tua scan afi me ko na me ko tua scan da confirm say bibia anya dai enim na me se obuwa na o se me buwa se bibia enim na ja me de sorry ye na me je krata ni benti me ba na me frɛ no kwan mu se me tua scan no se bibia na o yam na chese ye nyinse bibia na me yam chese na duro na wo de bre wo no ufiti ase se wo ye no de na hu nipaduam se piepie me hu hwe se piepie because toilet no ne dwonso na me ye dey me dwonso enti me ye na enti ada no so moja ne ba ketewa bi ne ba me hu moja bebre se moja bebre bi agu forma na bibisa enti ye na me frɛ no kwan mu se me ko twa scan ni se na doctor aka enti me free ho na ye ba no no so ba na nimu sei ti me gina na wa anyina na me de me fo ka ba fe enti me du fie anwumre no na me frɛ no enti me ni didi nkomo ofon so a na ade kyen ka so bebe enti ade kyen no pa na me frɛ se o ba na se o ye den mo se ade me ko ba bi a me nko na obeba kura anye sese na obeba ti me ndi nkomo na se ne kasa asesa ma me na me ye se saa enti nyinsa no na akwaje aduru a odi aba be se no enti me kan no se ade enti na makasa na me se awa na akwaje aduru di abese no na wiase nipa ntena wiase nye nipa bone sem saa me preso ofun no so a eno o se ne buafu oba to oba ye no na ofre ma me na odi aduru ma ne bre me no se me se akwaje aduru di abese me nyinsa na me se an tie ma me ne se abetima ye se fibroid na da me yam na anane na me se me na mo da no mafunye okutu ye na fibroid be da me yam na me ma me no so preso ofun no so ana odi kate no enti asem anwum obebie na no ato ne se obapa wasemi asa ba mienu udika ko maame obi se okoje aduro ana wo se maame ne de wa mama aduro no maame na ama wo me amfese man feska na nko na stop m so de bi bebele me enti maame ne ho ne de me di ka ko maame pani ba ma nkoje aduro ye dai e won ho okay anti ache na ukunu de aduro bre wo bre me enti maame ne wo ne de na obecheche na wo ye enti maame ne wo de ma nkoje aduro na de na di kan no wa kasa no de na ma hu se wa fa yafunu a wo okunu na mane ana ne da ye no a oba de wonyama wo hu afuro ni pie me sha atade hu se mafuye de esim a wo hu se wonyam me hu se menyama me mensese emma mi hu moja bia nti me ko maame no kro kan se afuro anyini se na moja start house an so do sisi ye bia jai na enyina ana me se mate enti akire ansa na odi aduro ne ye de ebre mo no ankasa de ni wonim se menyam etususu se aduro no de bre wo no na enye aduro ade be manyi se na gina dabi
there be because adura wo ya unidi unum aduro ni san akopem se ansa na wadi aduane na sa wo yoba ada na wanhu se bia aduro ya mikru dia bremi a wo se mami ni di wo de ba be se nyinsen no wo anhu bi bisa ma adwene amma sa so wadi mfie sai ba choma 34 years na wa ma wa adwene amaso ma adwene amasa ade no so se me nyam enwu su aduro da se bia ya numa bibiduro agu yeyam ebia ne sanko ana mitimiri de yede edesa enti sa ade ndie mimi hu bi da se menyam kura hunu moja mi hunu bi da ete free one ye dey e free ono mo no na me doctor kan sa no na me de me beka che nti me biem oye ya oje krata na ohwe anyuma o ma so ne se so nhwe bi ara to wa ti mu free Jesus wono no eti susu ampa se ke koba se haban no de bre wona be se nyinsen no a wode akunipa no a enwuma wo to no enwuma o ma so no senso hwe biara to wa tiemu free Jesus ti wan kasa uhu so wase nyinsen mi akasa mi hu so wase nyinsen efri wo ko kan di asem na kire no efri wo ko no asem ne ne ntem ase no ase o kasa me ho ase wo nkasa me ho to da kura na me frɛ no kura wo mfa me fun to da kura me frɛ na wo mfa me lai na me ne eye wo ya tema opɛ ne bia oblim sika kura o mira mi bi na se wayi nani ayedai ama me and the sister bi be rent me of a fee edan sister ne ye me ni didi nkomo no a na sister ne ye say atase de misu hu na nya me fe na so ofu no aye kese ama me dodo na my sister fire say ye ne me ye de no se ko hospital ko hwa de kora ye de ye na me frɛ ofu so ne ye nyina ye ko hospital ye ko ye na doctor se me nkola ko hwa enko ye mala mfa me kire na me ko ye ko hwe mi moja na me Johnson na me kire doctor so hu hwe ti mi ko twa scan endi ko twa scan no doctor ye me de kam ko twa apemfo de enti mi twa ye no doctor se bibia anim na me na ho no nhwa ade enti wo me da ho no no de machine to me ha se no se wan ho no akwaje bibiduro na di uboni sei ana me se me nkwaje bibiduro obia ho no se o nka no kora da hoi na bibiduro na di uboni na ama wo ha na ayekuru am na kan obrebo no nti wo kan sa na me yema hye me enti doctor ni gina so so ofre na la na me phone na dum ofre na la na ofre no one doctor ne kasa na anye ye na doctor ne de ka ten se me mfa nko hunu me doctor ti me ko ye na doctor no etra mfa ma doctor foforo se me nko no mfa me nto aduro so na doctor ni tuetwa me no ma bebe se minimum nsan ma minyai minum wi a minum doctor minyai e bibiduro nso ma minum biem me mfa me penko gina drugstore nto aduro na me se mate no di aduro ne ma me nti sa very day na me ko hospital ka ba ye de me na mtwi aye hospital bo ni na me mtwi aye ansa na me gi aduro na ye de abafie enti ye ba ye no a mbenu num aduro no na ase nsesan ye kakra ye de aba enti ne na awotwe na me sa akọ na awotwe kro be da afie ho na me ni nyina de chi anopa me ni nyina bo mu kọ no kọ na dwuma na me so me kọ doctor ti me kọ no ma me sister cities na me de kokọji aduro no ti me num aduro no na me hu aduro no se de aduro ne tie me num ade me ho ye me na ye me nti me sister frɛ me se aduro ne twa to na doctor ma me no me ma so na mfa nko drugstore nko pe ne papa nto na me menum enti me frɛ ne ka kyerɛ no no se me mpa bosia nti pa bosia 300 cedi so sister bi ho na me de call drugstore ndi me call ye no mo de bo aduro ne bo no na me tua aka ti ye na doctor ni bra no so o ye drugstore ye doctor o confirm no che no busa me se de na e ha me na me kyire mu kyerɛ no se me nka fra no wa aduro ye blebro mo adwuma nko a ho to be ma bia ye dai aka ho na wo yi kan ho no wo te ano no kenkan kyerɛ me se me no ma de be ye me na me se mate na me gi ye nti me no ma aduro ne de na nsesan ya ye dai aba afi de akyire ne na nya kora na nya mi ye adwuma kakra bia na ma be adwuma kakra bia na ma bre na msade madam fu bi sadi doctor from Dimanfo ba clinic ho adanse e kyerɛ me na me frɛ no say na doctor bi sister bi adi ho adanse so ya ade na me nyina akɔ ye ni nya tu ana mo kɔ hospital no kɔ ye no ne nipa wo ho na wasi nipa e wo ho edi o mo dɔso nti ye nkɔ na ade akyi a yaba na me se de bi nya beduru ha ne de me nsa nko fie because de me ho ye me no me tana ho akopim se doctor be hwe me obema maduro na me di la so a na me enti sesei no sesia no a me ne wo kasa anwumre yi ade be poten na asia mo wani abre wo ho ade asi sesia ne se be ma ne be ka kyerɛ me se ne yela bonudua se
o free na cheese kama oba fufuro bi nsuo no nkunu ne nkum oba no ada ne yire nim se wo ne oni kuru twempena me oni me be ma na ne bebo wa mane be ma na bebo ma na nti be ma ne ma miska no ko hospital ko je aduro ni ma no ma aduro ne dwale bra na me no me nti bra me no ma aduro ni wie na se me ni kum ti me to ho a me da ye no me ti me da ye bia me son ye me ni anye da anje ti me bo pitiri se pe na ye da ye funu be na ma so ne sa no nti wona me fa afo na me frɛ o se da ye ma so ne 10 o'clock time we kra me nti ase nti bra ne ye hu de ye me kan ye no onfi me ti anadwo me sa frɛ no se o mfa da ye ne nye de ni agoro na da ye no ye no kre na mehu ti me kan onfi me ti me frɛ ne sa na o mfa na me se ada se o bebe fia ana me be ni fie ho ama ya kana se na asem bi o ho bia ya kan nti ho no na wa ama na me mi tu ana mo e de be na hu no da ye nim da ye mi hu me ye no mi hu da ye nim na se o ba be sia pa da ne ho be ma o pese o ne me ye dai eda e wo da ye nim enti me ne pepere so a ne pepere so da ye nim a na me de ti mani enti ade che na se me hu na mu ase Saturday na se me hu na mu nyina ye me ya enti na se no susu se ne yire ne ka asem ma onyiska ma o ba bia wa yiska ma no eduabona na ye adwuma enti me ya na me frɛ no wa mfa ma asem anya asem se o mra no wa ma na me akasa me fo ka ko enti me ko fie ho no me ko nya na me frɛ no ko me ko nya na me frɛ no ko enti me frɛ na o mfa ti me duro na bra bi gyina na me soma se me srɛw wo hunu afia ha mfrɛ bra Steven ma me ɛna wɔ se wati nti wo wura ho no a o frɛ no ɔbɔ ago na na yire ni pie ye ɛna wɔ se ho ana hwɛ no sister na ɔto ne nsa se me mra na me kɔ ye na me chia ɔba no dano nda edika ya wo de kɔ fie ho na medical kɔ fie ho first na ho ya akɔ wa ho nti na akɔ be ma nti na me kɔ because yale ne start ye ne mani anya de anko mfie me na wo ma wo nche biem na ni bra ba so be pe na kira kwai nti na ni bra na minim ni fie da na akɔ ye ne yire ne hu se wo nie me kɔ first da me kɔ ye ne de oba ni hu me midin ejai ne bro no amete so na me bai man kan simbia na me dani mani na me ba me baabi enti free ho no no ma me kɔtena hospital na dwo be 11 wa ma ena eno nso me fo ka akɔ enti no ena oba ne ko se anadwo brewe no oba be hwehwɛ anadwo 11 na me de me sa fo ka na me ba me fie enti free ho no ma nko ho biem man ko bi makɔ kora na asese me frɛ no kwam no wahia me ne yɛ di enkomo na ma yɛ dai ma enti yale ne ba yɛ de mani anya den de anko mfie me te se yare be ne ba yɛ menya blebro mu yare ni bi yɛ kidney problem sesi ayɛ ti hoi sesi ayɛ ti hoi doctor de mato aduro so ti aduro no ho na eto aduro no won ne ma miska kɔgye eneni ne nyina o ma miska kɔgye ai na no eno ne na wɔtwe kora me kɔgye aduro mu aduro si ho ti sesi no osusu se ebi aduabo bi ewo akamu wo widie mu a obewu anase bibi etesa efi se ne yire no ni duabo no mokodane sese nya ni ni duabo no kora asem sese eduro ne yede meto so doctor nyi mi mfiri so sese kanu aka 11 million mu ahia se coach ye eduro no kora mi nyanko ho bi se magi ayede awie eni se wode se wontimi nya de ehwe mi biem ontimi nhwe mi biem ti ni ntina me de beda am se mon kan bi ma me je se oda so ne wo ho ana me da so ne wo ho a me ni nyaye a wo beda wo ho wo nanse de wo meda ho oba no wo ye de wo ko oba ho no na ma de enche da bi eti sesia no sese no yade no osusu se na bibiduro no de ma ona akofa yade na ba na ai sa na doctor report to first one doctor no twa miskan sa na o kan na eno ekoba sa no na je se haban no na nya na fi se ye ginananom habai di no oba ho a wono beda efi se maame na odi aduro ma ne bre me no ka kire me se aduro na me ye maame ne be ma bi ya na maame ne be ma na kopem se me ye aduro na wi nti firi ho no no me ne na biem na aduro no so nya nwie aduro ne ma ye wie na akofa problem abre me no ti free also na so ayo anyu so ne nna enne me kwa hospital kwa doctor ka se me ne be ma hia na ena me si da bi no se ade me ni be ma me ne time so me be ma me ka wo se wo ma me yellow card me fa mpe be ma bi a me pe wo so ayo dai o ma me yellow card me fa be ma bi a me pe me fa be ma me pe wo be pe wa ma red card na yellow
Wa show yellow. Show me yellow card. Me fan pe be me bia me pe. Ana me se oba wiase wo te se oba ne be ma te a be oba ne yale a be ma no oba ne timi fa be ma fofora be ma no tini sika hwe ne da wo hu bi da. Ah. Wo so oba ho beda. Ah oba ho first na no oba ho beda. No maska to aduane di. Sika no de o ma miska abro so 30 cedis. Na se ni o ma bi. Ekwa bi so o ma bi. Te say yellow no card no de ama no say no so wo pe be ma ni bia na say na o ka kire no. Te say di wajo yellow. Red de ke de ma de na ko yi afrim. Te say we no de yellow na o de yellow na ma de wo hwehwem. Te say wo nya bi. Me say me hon to mi ntino. Me no na be ka chem say me pe be ma. Te say je so ma ho to. Ah o ma me ho to me ansana. Me akasa me pe be ma pe be. It is o kan adro ho asem, o kan adro ho asem se wo yare a de ensem passport na edu ba bi o ka bi kire wo. Ne o ka kire me ne se ne yere kura pe 10 million kura ko to adro de afa ne compose kura wo nya sika ma no. Ye na me de nya me. Wo so sesai. Ne yere pe 10 million. Ma me ayan sresre o. Eni brisem na aba o. Ne yere pe 10 million. Sesi a no tie me ye. Sesi a wo yare. O ti ase. A ye hwe kwa e be fa so a be ma no be hwe wo. Enka sansresre mo ani mere. Wo se na yire hia sika ye dai. Ne yere pe 10 million akoto aduro de astrasa no compose kura no. Wonya bi na me mo me nyame adum no onya bi ama me sabe esabe bus esabe ka chen se me one me na. Na wo ko fie ho na yire yare. Ah ne yere yale. Dia yare. Kompo bone ha. Oh. E madribo. Hey. Obapa. Kwa bisu no. Won se ka wuwu ya wana kwa wuo. Ai mi ana nka mawuom. Se wuwu ya ka wa. Efi se o ka kire wo se ne yire bete. Ne yire ti a emwa. Enu akire wonyem second one no. Enu o se wo. Eno no akofa nnuro ebrewo nyinsan na firi ho de wa hu sunsun so akofa abrewo mata enti oba no ankasa no uko ofie ho no efiri ho no wa hu sa oba ne biem eye wo boy no yire no pa cho da bi mi hu ni biem na duabo no mokodane duabo ne de oso anane ne enane ne kina oba no so ona ne dua no ona ne kina nti maami bu nkotodwe pa ne chew e pa oba na chew ai semestre ne de asibia on fa nche na ne dua no na asem bi oho bi awia ne aye de yaka nti o ma obusa me se hospital be no ho ani twia na me se me ya ne twia ma ade na onim se de ne kunu sitie dada ne kunu nya de se obetwia se sika no nti me ya ne twia to ba ne busa me nsem bebre de ne de ye nsem bebre sesai se be ma ne be fia woni dwa bi mrem na me se ukunu wankasa woni no se de ne nsetire de me de woni dwa bi a wo ba me ma ne kro mo musika na me so mo musika 5 cedis no de ama mo so mo nche enti okeka asaya na me se nyehwe be ma de saa ye nyina ya tena bi ho to busa me se ma wo sei na me se ma wo nkwala nsia eye be ma na yire no ai na se wonya akonya bi na wo busabusa osa na se sia no be ma no yire no wona na wanya ayonkofa bi ana wano ankasa oso ohu me no wosese de ono na koma sitie no ohu me no ase na koma aba fom no kro no kro ye no wanwa wo ba no ai enko sa asema o meme kan ko nya abotere kro ma me ne nya dai enkasa e ma me frɛ be ma ne ma me kro ma ne kan se ma ase ama no ne wonya abotere wo no wo kasa sei tie se be ma no uni ni nyaye mini ni nyaye on kan na ne yire nso se no ne yire nso timi frɛ wo ni timi frɛ me tie se ne yire nso nim se wo mprani ni kunu no wonim oba nso nim ai wonim me ka kire ne se be ma ne hwɛ me ma me ho ntɔ me a me ne tamonte etu onim se be ma no eba ufie ho wa bɔ be ma ni dua se wo wura me fie obi ma nsuo nku no ena be ma no so da so ba ufie ho be ma ne ma ho bi mfiri ho na ne yiri ni bo onu dua ndo nsi ho bi tu ni sia wai yes na ye de ko ono de me ko ye no ane me ko ye le pa no aye kwatena ase ye kwaka asem ne firi ho no no on kasa me ho ntina no Saturday no no frame a anwumre ntumi score ma mfa
na yina ahomache no me born fraction of frame me to frame me no na oni mi didi nkoma na obisa me se be wona metana ye no me ntwempena bia wona chi na me se wa be hu be me bi se be me bi ofia ha ono so po abodua abe hu se be me bi ofia na obi aba be bo punu ma hu se me mpenani me ne be ma tia se wona me na wotia wa na me na wotie me mpe basabasa bia wa akire matai na de na koba ya yese be ma no se wo gene 200 million tetisika no ye ko ye na ye kwatana ase no aye ka asem no me de me yale na me gina so se me nsa me nyama yale sa na matana se ahwe me ma ono so se de ne wo mo se nipa yale ya yensi ne hu nkunwa enti hwe no ma ne ho nto no ho to ne wi a na asem bia wo ha ne yaka wo se de bi da nya de se obetimi ato aso ahwe me bie mu ana me se ne ontimi nto aso hwe me bie mu de ne onya me kwan mfa nkɔ hwe me ho ana wo mo se sika se na me se 200 million onfa ma me mfa nkɔ hwe me ho yale ye na ubo sa sika no ne yire na tisika opeso ogi ni kunu no ne yire no ate no ne na tisika no oti ye no se sika kesi se one be ma ne tana kro ma ni bida enti se be ma no timi sa sika kesi o ma mpana de ya ene ono so firi wo ne se be ma ni ma ti se be ma ni ma mimi sika e bro ne de so ansu onku be ma no to obodua ne sei obodua se be ma no ma ni sika ma mimi sika meme de bro ne de no so ansuo ni nkum bla no nti mimi ni musukura ofre ye no ka kire mse obo be ma ni dua o de naja ni moto se won fa moto ni nkonya accident be ma ne ye adwuma we adwuma okuru ketia o tonton de ai o ke me ni KM ai ka je tie sika ai e no di tuatu ama mo sa no ei medical ka se kumasi ha ahe hu che kwayem krowem ahe hu papa aya semo entimata sesia no oba no unyini se wabobo odua wo wachi a abra wunhu ye efise dua bo wona no eni ebebre enti bebre no odia na wo ya fa ho efise wa hwe obasoro wo na me de abeda mo se mo nka bi ma me no because na no kra na ye call ye no a me call ho no asem bia na me ka se na phone no me nse bia wakate no se wo nkate wo gina so me manyina akora odome wo mu se me yam manyina bebre na sasa nipa ya so eno awo fa no yonko ane di nkomo no na nim se ono ana ekun me de free ho se ye call baby ye call ye no o de pan ho ba e free ho no me free ni biem na ni so frame me o de no number ne frame 3 miss call side different life frame 2 miss call ni nyina ma mpeke Saturday no atawo ya mama suro tiesia no oda ya sumu te sei se me da ya sumu de eso da ne baby a me ne nam no bi te sei ada se me nam nsuom bi won so ana se me ma mi aka baby de ba me ma mi wuye mi hu ne da so na me so da na wakasa kire me se me ma mani na ho na o ma me waso da ya ma me se ma wani na ho no ede na wusua de afrim mesu no ma bebre afrim enyo ma de he se metwe me ho afrim me bo mpa se me ho beto me na metwe me ho afri no na dua no soso mbabo a me na mo na oba na kasa na dua ne adane me hunu se asem we no wo de no krasem bi tete swatma se efise oba no ohwa wo bo dua pa na wo ba ko pa no waka sana me hunu wa bo dua be sei wo wanim no wa bo dua be sei ana afon so wa bo dua be sei me fon so ne de me ne nkasa afon so kana anu ya me ko ho a me ne me kwaje no number no a me bedru fi asem a okan na me bo sister ba ko ama ne ote ya wodo me ma no se me ma ne bebre mu hu anu da tie na ma me ba ko je fon sister de na no nye wo kan asem ma ya adwuma na mso mo na maso so no so na no nye na no nye onkume okumia omunim sasa na ote omunim sasa na ote o se na no nye na wate se wabo bi dua na wode na no aka asem achiro bi ama na ye ho o so woni de o kan asem ebem na no me ko o kan sister no o so woni de o kan asem ebem ngrofo so obayifo na de ohun so obayifo da mi de mi hu ye enti wabo dua ma ko sai abodua ma ko nso se o se ba ko kama musawo a da bi se maka me se enso ma ko nso wodi ni kuro mu nsuo na
ye ne ha nso de miensa ye ha de hen no antoa ne nsuo na atwitwa ye ho ahia no ena say na mo dane ye omo na no mu bia enso no nyina ye adwuma anso no nyina agu ena mukunu no so wabɔ ne dua sai se ni nyina waka ho bia nso no ani nyina wo serving ni nyina wo serving nim na akire no so aye package wo dua bo we aye package nyoma wom ei SOMPA 93.1 Asem tiese wo ji 200 million every beman ho na de ahwe ho yade se wo so ntimi nhwe me bie mu de a ene o nya me kwan 200 million fa nhwe me ho yale ne yire nso wo mpene ne yire nso wo mpene so yi sika ebro ono ne de no me de so ono de so ma me nsuo nsankum bema no ne edua de no waburu ni bi pa etiesi a wote wadi Asem na wo ka kire bema no enkra be na me makwa no ato ne nkra ansa na chief producer say okura no ne wo ha nsem bia wakeka no wo ha bema no e ka kire so obeba aye ne na di nkoma e ba bondo nsia no nso bremu a ye bewura studio nyina no ye ne na twetwe nkoma a wo se oba obi nim de ntia bema na ama se bema na ama to ne nkra mienwe Bla Steven mesro bebre se no ena mo so na menya yale e se mesro se wo be hwe me ama me ho ato me na matena me ba bi na metima hwe o ma ne dua na wo yira bo no ye nhwe ne na ne dua no na asumdue mra na obi antena ne ba bi mesro me di nyame di sro bebre me pa o chaw sabla ne ye ntena se na asem bi obi a ye nka na hwe me na ahyase no me no ko me maame mo ho ba maame mo de wo hye me onsa se be hwe maame ho nto me hwe me wi a fo ma de bere omu na asem bi obeka ta akire wo a wo hwe me wi a wo je pene me nua pani ne busa wo sen aye no kro na akwaji aduro ne bere me e ma wo ji tumu afa de aduro ba bi a wo so nkwaji aduro bi amle me enti bra ne be ka no kuro ewum na hwe me na me ho nto me okay na yire ne wa na ye hwe ni sei obi beka se Abrantia Steven aduro a wokoje ye no akofo yade abre ababa wa tai eno na ya na amafo bi ya omse bibiduro nye no ente sa nemom haba no se unnim na de we ko kan we ho a enye combination esa yade a esunsuaso no kwa akoye bone eti akwa bi so na Abrantia woni ababa wa yi ani ni ye won fa aduro ne mira wo na yare da bi na me nyare hu me na me nyare se obusebusa mase wo se emanfo se me ye yare fo da na me se hu me ni ato me na achi ana hu me no wo na aka che no sa na hu me ni ato me na achi ana se hu me no na me na me sesafo madua na me twa ana hu na me gudem wo na bo o ye ne sa che no na me ka sa che na me se hu me na me ye madwuma ena hu me enti so pe yare fo de na wo yere na ye yare fo na ane ne ye de etie ye me nye yare fo na bi mo kontoko eduabo wo mu o etu ni entu che na je so modam da bi so ono wo busa masesa me yale na anu me nda wo ko tena madam fu bi wo kocha center wo no wo se me friend am se Abrantie jajimi na wujimi no oh debi o bema ai me ka kire no because de o ye me no ye me ya hospitals a wonam wo so wo hospital akotwetwe me ba twesai o bema nsrew bema se be producer wada so no ayi bibi pre nsrew se de o ye ne bla ya o bai baby amro se hwe eguo no ehwampa ho da twesai wo ma me wai nsrewa ekwa bi so no kra no me so amtia me bema wonya kokodu akaza se medase wasa akwado so medase na zo nya de ai wo be ya na no ya yawo chief producer na yire no twetwen komo zo nya jimi no evure de nya kopo obata yentie enkomo twetwen a ekọ so Abrantia Steven na yire no any chief executive producer entem oh yanko
SOMPA 93.1. Maybe I mean more Lydia. I know my Lydia. You couldn't be Lydia. Because we know the pattern thing and a correct. And I'm just saying, one of correct, yeah. And if you were how much you used to tell me I'm on a bar. The cars are saying, it's only been found so you know Lydia. And you know Lydia. Who couldn't have a Lydia? Who couldn't have a Lydia? Who couldn't use some or bad Lydia in the meaning who could you come or baby in soon kuno ana apart from who you come or baby in soon kuno oh nasa obeti mi akushia or baby one yen she one yen impna no me girlfriend they can be na so can say me who say abaya bi adan le ni crop e no do bo fun and of fresh or the Philippines, I'm talking the man, you call him, I'm so this show. Or then you call 11 o'clock, meet me by 1:30. Hey, I look cool, you my oil. Or to me, will be a call, no, I can't love you. And now, steady man and the cafe, I'll be a wee money answer. Because you know, oh, my bread, power, dear Nancy. And he said, "Mamma, brand me some and you say be wow. Your Maya 7. Yes, sir. Put the cover BDR. And your men not or be English. He said, if we saw one plan, I mean, was one to say, and a crowd, yeah. Let's say your own plan or about crowd, best friend, only yeah. And about crown and a cacao phone, so yeah. Let's say your own plan has to we to come out or ban your own plan. Not a guy. And I can't say. Boy, you don't listen to Bolivia. You look with you more, baby. Who couldn't know what you do, yes, sir. Now, a buyer or about me chain friend or a clear. Or say, what about Hodmo? I'll be boom to grab our chow say, Nemprani Wukno, a yanokre. And or Chimu say, Uku so easy come and that. Enti se eduano ba o me se du si bon dede nyana ibinyano enti was redane so wa ba uncha be pa cho se na eku nti wo pa cho dane ma no yeah kono se pe ya so yombo ko an Canada me na so wo se di mani tika firi mi kunu ho na me se tika na wo di mani na mi kunu nya bi ma me na to no wa ba twempena 2 years na so nya se tika na na o ya me ho ade over 10 years. Let the million to Canada. Done now, what is Cassan if you know? Then, possibly a few because of the minimum there. Maybe say, or 200 million. 200 million, 20,000 Ghana cedis. I was a power, meaning I was a power. Obana Jesus Sicano, a few who was all the heading. What you know, and tonight what will be quite of or the one manka will be new Diamanasana in Pennsylvania or Yale to audition my idea in Pennsylvania, Papa. And I would say, well, don't know, 200 million. Every who could what they are, and then also who could need you say, so a more baby Sika in Surin couldn't talk a baby, yes, sir. Into a papa chono. Nanka wo beda ni dua ne mum sika na oje fu kru ntina emma ne emma wonda ne no so oye ba kan emma you so oye ba kan because of the edia na e be ha dwene so the o se ba nya baby na no but sika na kire ni enimguase ne se in case